Yanya de any bia sekutu sebam, yen wachigo, sekutu sebam, Midian go for sewa, sekutu sebam, DL Cassia body hintano, no near Pahontoma. DL News. Yamamo akwaba afi to mekane share yen ewo Facebook and afisi YouTube na kasebo no yemfa emu enchiremu emfa ensomum yen sha kasebo na se emfa mfiri epiement mechire Eastern Region na achem mo so hene eye osabarma Dr. Owusu Beyaman ede adesere ede ato Ghana mampeni John Dramani Mahama nim se osere nada asaya hodo a ewo manga na mu a wanom ekun etia proye ne kankan no onhye o mabesem den na omwa sebe ya ebetimi aboa na proye ne kankan yam eje hini ewo manga na mu nti omen ye bobra ekwe ni mu a na yase ate asan ye wa wontwetwede sai hu boto ano fa kura fa nhyem nti omampeni mwa sebe ya nkuntabuo mapa ebetimi eye adwuma na omen yenya sika ede ye mpuntudwuma ewo man Ghana mum na nakasemu ana wokyire mu se se yeka proye ene kankanya oman Ghana akwaye bemu owu a esan yeku ma chese edi ehwan papa ma Ghana de biada ese yekoye ni mu a ne yate asan ewo mfuntum firi sem sika hodo a yeto a abaja nka beboa na mpuntudwuma akwaso ewo man Ghana mu no yenya sika no na nipa kitua bi atuma akudi ma metemamufo mutuato enya so mfaso ewo manyim eye mo so hene ekire mi se in fact Prane kankan yade oman ye betimi akon na yetu ase a ni nyane se obi abetumi de ne ho ahyem na Ghana mampeni etimi aboa na so ya hodo a ekon etia prane kankan no obetimi ahye o mabesem den akade awdo mben bomode ahia de ya adwuma no omampeni be ma wonom na aboa ma mputudwuma etimi akoso ewo omanyim na nakasa ekirem se empempi abanba na abanko abanba na abanko nanso prane kankan o my Ghana edwere se sabihire no yentimi ntu ase yeda weba preto MPP fo disika NDC disika seya na Ghana man ehuna mane na kiremu se nkentabo yade ehia papa ni senti osre Ghana man pani John Dramani Mahama akwanya kase a Ghana man epejede ahye nsami o man Ghana adisuade hunu nya kwada o ma ne ho moden se sika be ni pa bi nam koti kwanso edi de gomboto mu no onye ne nyina no mfa hye putudwom se be beboa na o man Ghana mantam mensini ni nkro ketua na dantamu nyada emputuma betimi akoso Dr. Owusu Beyaman kasem no kire mi sem osra Ghana mampeni ubo modin akopia manone am mama hodo pi de bia da mo boa pa so obi disika ye che no na agi sika na Ghana de dada na eni pe disika aban appointees akoto omo disika rough just mo muni pa krayi omo yatumi wia accountability cause woni baka na say accountability ene nkuntabuo mo mfanya hwem eye mo so hene kirem se o mampeni osere wada pekwa hofro so na boa na pone kankanya edi o manga na hwambo yi tuwase ne nya sika emfa mobra ewo mena sabe bosia de yebo no amanone no se yebo modin ya tupo ne kankan se o manga na yemfa yakura ekwankoye lesulada obi man esu biuda katasishe yade a how man bia Ghana de high pa esanse se want me anko katasisha ka se so de yempuntu juma no ma bani ntumi fanya ne ha me ne se free bra free enye si abanyase ebedi yan esu yi yan kasa ne ho chi ho wi a mo sabita frache aban we ba if you come in pema we se come nkroma nye itu no guye omo bae omo so bae so omo nye itu omo guye e hwehwe omo nsemu ebesi for republic NDC was what I'm saying MPP for in Akron. MPP was what I'm saying NDC for in Akron. That to be a way there. Yentime fanku anti chiro mama nkone. O he mechanic paying actually we are seeing. Boy any say. So we are buying now was what. Obi aye oba. Enti one more was so be wo hono ye bibi minister say chief executive bi. O ye dwuma na nya. Asese mo yin nsi ncha na mo twi na so wo ha. Na so afa sika bi areje. Na ya mane mfa nwiansa. Na twenya ma fie na ebeso na ban foforo ba na fie nwotwe ban foforo be ba no si o mo no mo wo nyina no odwuma mo ye nyina nso ani yema oman no adwuma from state institutions dey adwuma bi ye di bi anya be kro bi a mensa wo
za by or energy to know. And so, be a woman, and yes, woman, a papa. To be woman on your papa, and you fancy a can, a catasum maso. It is a brasso say, that they are no chat. Now, a by and bow, then a more than compute to you, master. Now, in state institution, you are more you must. Ne kwa kramo no ena mo so hene osabarema echirem say in fact ade ba ko a omen yadwene ho ayante yese ne say yese yesua kwasi boni kokko ekwa mfa so omoye wono amanyosem chese ne pepepe bibia kokama ene democracy kabinam kabia mamu ne ba ne se na brofi so obedi sika na yatwena sensan ehwehwe ne krata asem na ye no krasi wadi sika pe na yache no na wo mo gisika ne nyina ye wie nso ane yasan ho na nkuntabua ya dwuma na memo na ekoso bibia mo da ho fan na so Ghana de anya sandete so obi basum na odi o man Ghana sika na manyofui ebo no ho ban ene ye kape wa hwe beto abetia yen vote aye penti yen kada na obi akatakata so saa o kirem se sabe ya ne sa enye visa brofui kameka memo ayesua ye no papa ewom o man Ghana ya to nchen na ne ma enye ene yesua o kirem se emo akura ne senti Ghana man pani moa sebe ya na bemu obidi sikape onche no ntwene se nchen enhwehwe ne krata semu ne se boni se ta yemomode na nya sika na mra aninim na ekiremu se obesre kwanya hodo abrofo ba modea na obi besoma onni sika ne Ghana nso nya ne saa sebe yebeboa na obi ebesom se oba besom aban mu a sika beba ho ban na Ghana mpuntu akoso ekiremu se kemam kabia mamu no ye nyina yemfa ye ho fanjim bi eno achi nso pro na kankan si tuo no nya ba kofo adwuma wa wo ma woka ho wonso so a wo je woka ho nti Ghana ma nyina de nyina yen tachi ne yemona pro ne kankan no asienti na asieti se pe Ghana be ko yanim e wo mpuntum na in state institution you mo adwuma se wo aban mu because ko American ade minister and secretary of state wa born na congresswoman congresswoman bi yesi wa ko fasika as so de ye disaster adwuma akoye campaign ya twena ono ana ban se sinche ne awewem sa no ma we in democracy aban de brofo de akofa bayin yenye ni ye yenye ni se wo mu ade no se emfa hu se wo ma bam ya wo ye nye de a enyi no adwuma am de ma se ko se wo man ana akofo man sika ye bibia mensuma to man pani memma state institution aso mu ahwehwem mpo wo ma bam se timi ye ni sa kwe because sa na mo so am be di akonyama ye me ba ye na we say we gina ha we gina bangu me se nyim tina ba e ma me na nanu suma am se me yo man bia e media sabi obonafo okrum akra media enti men tan obi enobi na mo tum kro ne mra metwa so se na bra ne se enti wo ya me na me do ne ba na me do ba nyobi ana de ba we bi si akonya so bia me ye no man no ahwehwe enti sa na mikro me ye no enti wo di mra so a ne nyina abo ensama ma ne abo abas o to mra na ne mra no so enwedi sa na me stre o man pani ne aban se o mo state institution enya djuma na ba mu fo no obi ye bibia nya on twini sinchene unsampa enya se obi a wako na ne wuni aban mu a oye obonsam wo aban mu dia ya srobofo se de saati bia we se bibu ba ma ya enyi na wanu hwam saa ne te wo Ghana pepepe saa ne tenen wo aban mu a wo ye srobofo wo firi mo pe wo ye bonsam saa preto sam na ne a woti ye aya chem moso so hene ne den ede wasaparma doctor owusu beye man na mani boy ya mani boni konte hene kofi opo ene difri epiemantemo ebesom yen Yantua Kasiabone Sona National Secretary at the Colleges of Education Teachers Association of Ghana, Aya Fidelis, Aya Kamai, Akasa Musanya Dia Kuno, Ebesanswa Kwakunya, a Yankita Hudiabia, Ewa Bemwesan say, Aya Dia Masha or Mostrike Nasi, I no Shase and Adjoa Obubo some need to swear Dionu 9, Ewan Fimpimienu, any Edionum Nimu. Nhyiraba Colleges of Education Teachers Association of Ghana for Apemwaka, send Yenti or Moya strike in na Efa Banya Wayana Agyei say, and Yadi obey implement a National Labour Commission for arbitra a award now Modebako to Nimabo some need to Sumienu, Ewan Fimpimienu, any Edionum Yansanim and Unam Suntino, and I just say Omoko strike no.
na mo ne nsɛmtwerɛfoɔ atwetwe nkɔmmɔ ɛndɔ adwoada ɛyɛ obubu obusom ne de ɛtɔ so aduonu nan ana kamayi ɛde kɔkɔbɔ ɛde to dwa na okyɛ mu sɛ sɛnea strike ne kɔ no ɛyɛ ade a ɛbɛsɛe academic calendar ne yie paasa aban ammɔmmɔde anyɛ biribi amfa ho na okyɛ mu a nneɛma ɛkɔ so nyinaa deɛ ehia ne sɛ aban ɛbɛyɛ ɛyɛ implementation na mmom ɛnyɛ baanu nkɔmmɔ bia na ɛwɔ sɛ ɔmo timi ɛne aban no enya aban ne mmɔmmɔde ano nyɛ ne ehia sɛnea ɛbɛyɛ no so no ɛbɛtimi aboa wɔm ɛsan sɛ ɔhwɛ ne ɛkɔ so na yɛ ade ɛnyɛ nsunsuansoɔ ɛwɔ colleges of education bɛyɛ 29 ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛha adwinye papapapa na colleges of education teachers association of ɛyɛ Ghana for nso kyerɛ mu a ne enti ɔmo su ɔmo yɛ strike na ɔmo hwɛ anim sɛ aban ɛbɛyɛ ne ɔmo pama wɔm ne nyinaa ɛfa ɛyɛ compensation ɛwɔ sɛ aban no ɛde ma wɔm ɛwɔ ɛyɛ mfimpi mmienu ne aduonu mmienu nim ɛwɔ colleges bɛyɛ aduasa nkron mu akyɛsɛ aban no ayi n'ani ɛde ama wɔm a ɔmo bɔ ɔmɔden atwa sika ɛde ma Accra College of Education ɛno no nanka ehu ya nanka wɔ sɛ nkɔmbɔ ɔmɔden ahwɛ sɛ ɛyɛ colleges aduasa ɛyɛ nkron no ɔmbɛtumi atwa ma wɔn na mmom yi baako firim na sɛ mɔmɔ ɔmo sika deɛ a na kyɛ sɛ ɛntwa yie san so na ɔmo kyerɛ mu a ɛyɛ book and research allowance ɛwɔ sɛ ɔmo twa ma wɔn ɛwɔ mfimpi mmienu ne aduonu mmiɛnsa ɛne mfimpi mmienu ne aduonu nan san so ana mfimpi mmienu ne aduonu mmienu ɛne mfimpi mmienu ne aduonu mmiɛnsa yɛ academic year no ɛnyɛ ade ɔmo atwa sika no ɛde ama wɔm nti ɔmo hwɛ anim sɛ aban bɛ mmɔmɔden a ɛtima yɛ neɛ sɛ fata sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo bɛtwa sika no nyinaa ɛde ama wɔm na ɛyɛ implementation ne sɛ ɔwɔ sɛ aban yɛ no ɔnyɛ ɛmfa ɛma wɔm. na kyɛ sɛ wɔn mpata sika ne adeadeɛ no bɔhyɛ no mpanimfoɔ ni so ɔmo ayi ɔmo ani kura de ama wɔm sese paa deɛ ɔmo ne aban nkosi nkonnwa bio dabi kɔpɔn baabi akɔtena adwene ɔmo ho na ɛkyɛn mpanimfoɔ hwɛ adeɛ ɔmo ayɛ dɛn ɔmo apie ho yie yo yate yɛnto akaseɛbɔ no so ne nyina mu ɛwɔ soafoɔ no ɛna ɔhwɛ ɔman Ghana yɛkua yɛsoɔ ne den ɛde onimnyamfoɔ Eric Opoku ɛde nsɛm ato dwa ɛkyerɛ mi sɛ Ghana man mpani nhyɛ pa bi aba ɛbɛboa pam ɛno yɛfɛ ne sɛ Feed Ghana program ɛbɛboa pam ɔman Ghana kuayɛ yɛde akwate bia foforɔ mu a ɔman yɛni bɛgye pam ma Ghana ɛne yɛmantam mansini ikuro nketewa no ɛde ntam nyinaa obia sabeso na chi na obia ye nuane pa etime de ɔman mama Ghana yakoyanim na Ghana nso ye mo ye homoden enkofa ye kora enkoso obi kuro so ye de kentan aba ye de boto aba ye ni aburo ntimo ma ye buro nkodi ye ne mo ma ye mo nkodi ye ni menkan ehia menkan me ye bi nkodi saa no e be ye twem kabea e de amoman na mena osoafo kasa egwom aban kuntu ebo de aba Ghana man pani hye se ne bosum bi achi no akwa bosom ba ko bosom mienu bosom miensa chi mabunkunta na dwumadi a wudi sasoye no Ghana fo enhye de hu modembo sankwayi a Ghana fo behu ekoye nso a Ghana fo wanu ne ye eye government accountability series dwumadi atotwa ewa nkran pompone mantemu endrade na ye dwada obubu obosom a ye womini de taso aduoni nan ena osoafo a ne den ede onumnyamfo Eric Opoku akirem se Ghana mampani eboa pam emekuaye ase atumi atretre na asoya hodo eboa ehwe ma ɔman Ghana yakua ekonkan no bibia beboa na yakua konkan na ban de ma wono ma ɔman yakua ne mu yipa ewo kuaye ensensem ne kase mu na ɔda ne ma bia di se Ghana mampani aboa pa na mekase no eyade a ye yakuaye no akɛse mu pam ene wokɔ brɔsa mema mo se mprimpri sa na kuaye ne ye na akɛse mu no kyerem se mekase enam se kuaye akɔno nti Ghana Armed Forces for asrafo ahyase esikua o man momo ye na kasia pam Ghana Prison Service akaye si achi obi ne kwoto afia se odamu saa ye nyini mpo nkanjense mpa adwuma ma ne dabi ene wode afia se ne akwaja sasenya ntam na wudua niema wudua bode wudua mankan bode ene ebrobe na Ghana enye sika de agu ebotom Ghana Prison Service ne duafo omudua bi Ghana National Ghana Service Scheme ejepi ebiza mu kire mi se eya senior high schools mako ahanan ene dumiensa 413 senior high schools nso eduadua niema nkokwan ya nyina ka ho a aba junior high school ka ho na primary 4 ka ho a omanyim ye kwado papa kwa na yakono sei na okirema eya oman Ghana siapo ahodo a ya ban de Metro University of Ghana omoka ho Kwame Nkrumah University of Science and Technology for ka ho bi University of Cape Coast ka ho bi University for Development Studies eka ho Ho Technical University eka ho bi
University of Energy and Natural Resources eka home womu nyina badwumaden esikua wo Ghana ye kwa na yakono sei womu kire mi se suapon ahodo nso a ye nsore dia no metre face based institutions a enu bi eda so pa ye nuanom kramofo schools ni nyina ka ho a Ghana kuaye no ayakono na onimnyam forik opoko akire mi se we beboa e mo man Ghana kuaye no akonka akire mi se Ghana man pan ya krado beboa mo man Ghana ye nkre nuanu biu emfa mo man yimu kra odin sem sei etudwa e wodwumadi na se. The current extension agent to farmer ratio in Ghana is far below the international standard. While the acceptable ratio is 1 AEA to 500 farmers in Ghana, it is 1 AEA to over 1,500 farmers. This gap constrains knowledge transfer and adoption of modern agricultural practices. To address this, MOFA plans to procure 540 motorbikes to facilitate AEA mobility. 150 of these motorbikes were distributed on Tuesday, 22nd July 2025. A total of 400 AEAs are being recruited as Feed Ghana coordinators for all the districts. Their motorbikes are being readied for deployment. It is our hope that the Ghana Food Brigade will be launched before the end of December this year. In addition, 10,000 youth are being enrolled on the National Service Scheme under a 4-year program. Each year, a portion of this youth will be retained as permanent ministry staff to augment agricultural extension delivery. This is to clear the backlog of students who have completed the ministry's agricultural and veterinary colleges from 2015 up to date and have not been posted. Na ho asamanyen ebeboa pa ema Ghana mebunu so enye adwuma aye wo maimu na eni a wotie osoafo no ena hwe man Ghana yekua yeso ne den edonimnyamfo Eric Opoku. Yantoa kasiabone suni yembonremu ewa santimante manamra shebedwani edema subin eye constituency no eye honorable lawyer Kofi Obri Yabua akonslashe ewo Kumasi Central Prisons eka eye boshe ono sheye ewa bra na oye ne campaign no na bra okodu honom ana oche mu se ye Kumasi Central Prison ukọ eye prisons ahodre no wo man mu a eno ana toso mienu achese omo mu de afiase no edosu ye papa pa eno ewo ne constituency nim na waya eye mrahye bedwani ewo honom no wasanso aye papa ade ama obi biara ntino eye na sudie so bebo modin ahese eye omo so mu de afiase no mutibie mu ekoyie ewo ho na honorable lawyer Kofi Obri Yabua ebo modin akase o hwe sani omo mu de afiase no mo niamatia na chese enye se bi omo de omo nka nipa ho esanse obi a san ade na ebetimi ato no unhu ne ebesi obi di ni san eba be san na won so wakọ akọde afiase enti so hu so obi de afiase a mendwen se wo de uye nipa papa na sa wo ye sronko esi nipa na de afiase no enti wo so mutimi bo modin ano mo kosra no mo show mu nkran se ne ebesi bia na ya ade a bibiara ebetimi akoso ye sanse e wo so mo so hu ne se ye mpo wom e wo manyi mu so mo de afiase omo so omo ye Ghana fo mo ye nipa na nya ade a obia apo wom na eye lawyer Kofi Obri Yabua ensanso editudwa echemu se eye ade obebo modin ahwese bibia betimi akoso ye ewo mo so masetena mu na waye mrahye bedwani ede ama eye subin constituency no ewo so otimi bo modin anso hwe se eye omo so mo de afiase no mo ho etimi atowom to di nnuane a wano ane ye pa be ye 40,000 Ghana cedis ede koma omo so mo Kumasi Central Prison se ne be ye omo so bedidi ama mo ho etimi atowom no de atotimemfo ani so mo madian no mo hwe so mo de afiase se kobasa mo kwa afiase no mo koba mpo na ema obia empo wo manase ma mo nkeka nsem bia emfa enhye wom se ne be ye omo so be ye omo ya sa eye punishment no mo kom ne sanse eyade a aboni omo di yenti ana mo kom na mom omo daso eye nipa na obomodi anso na ban so mbetimi ahwe se bonifache bi betimi akoso se kobasa obi bokro no na so mo hye ne so nkode afiase anye krampo no na nka obetimi aye eye nnwuma eye leba ni bi ewo man ni mu ende wo hwe na sefuo bi kwa na abema na dokra na odosa na osiesie mpotem na hunide ho nsam so no etimi ekoye nto ne eye office ede ma atani general ebeka bom na o ma hwe se ye Kumasi Central Prison se kobasa bonifache bi krampo na omo betimi ede eye omom ye bone etimi achewo Chair, na me campaign me pia me who say this country apart from Sawaba be a image wapa e wa me pesua isu e Kumasi prison there's a brand say the best travel ya do mo ba ha betimi atu bibia
Obi wa ho abufuo less than a minute. And I didn't be raha with the half life. 7 previous and almost Omuedipa. Until now, a brand no see a baha. They will be saying, "Wait for you." The Sanyamayo Madum, na Mobile, Tia, Musabe, or Mama. I thought that I said, Uja will be a J. Musa, na Akoya said, and you will be our judge. But as a member of parliament for Subi, I'm so be also be via Eba. Be also be via Eba. Na prison for Subi to renew a move. And tell them the Slow. I'm sure I was a record that I said, you know, we are sorry. Bible say, also, woman, I'm in this. And I'm the show as a MP, the same cry, I need to be man and supply. Tell them my head, and prison, we are being a watching. This, Libya, did you watch? Can you be a did you watch in the camp? Only come, Busiaka, and Chinam come, spaghetti, salad, Nina, a camp. Watch out, we did Sunday, and no be any other. This is a prison, a prisoner, Pias, officers, so the money to watch out, is about 40,000. Christmas is so about the year, Sammy, the refuel. Yana and Profi say you a prisoner, that's one cannibal. I think that the judges sent them here just to reform them, but not as a means of punishment. As the father of Subi said, Eni ya uti ye mrashebedwani de masubin constituency ya honorable lawyer Kofi Obri Yeboa na manibo yensem troni Samuel Foribuatin ana de besomye Yanto akasebone yenkwaso anyine mu ewa sentiment animu dia na masebedwani de ma de hia wanom ewo afija kwabre not menseni mu ewa sentiment mu eje wonimnyamfo Enquires atomako mensa aka no obomodia ene ne menseni krache District Chief Executive wonimnyamfo Emmanuel Jackson Akuma emandra na eye obubuobu suma ye wonde toso aduनु 9 enfempimienu ene de mu etimi awomodea a commission 5 unit classroom block ede ma de hia wonom ewo akom na djuma ne to dwa no enyasem kuma ene enkronkura hodo ebempotem wonom nyina kan nifo momka biewo mu na matere nkonwane asem members ahodo nyina kopia se a na ni sopa do machitai ekwakotai onimnyamfo Enquires adomako mensa na afenso onimnyamfo Emmanuel Jackson Aguma echima horo mu yani kapa na nyasem kuma kram na dwumadie no eyade opani Paul no ene woye masebedwene de ma de hia wanum ekwa fija kwabre not mensa onimnyamfo Enquires adomako mensa na de ono wankasa ne common fan MPs common fan obomode ade tower magiso monye na yam fancy school yi kama se be bo na de hia wo mo akom so enye dampa atramum masebedwene ka se mo no wo kire mi se sika botene be 100,000 Ghana cedis number modern EDS oni bi nso akwakwesi eyade ama ade hia wo mo kwaman se wo monye na mo pomuden anase heseta no wo mo mfo amone mo na pomuden so entumi nkonkan fama ade hia wo mo hodo mo se be boa na wo masetere mu so etimi akonkan oniminyamfo ekire mi se ne komo mfa no pese wo boa na na bato mpesu aso no ene ya mi kese school so ahodo asese ne nyina bon ho modern aboa ema school so no eje na so pa na adesua so etimi akonkan ofiso no ye masebedwani senya ho masua mpa ka mi kese ne bia na nka ye masebedwani to be boa pa no pesu aso de ho masua etimi akonkan na mra wo gemre ene ya mane boni a otonkra e different sentiment mum ohima babra krante twetwen command wo kirim say in fact opese oboa pam na mpuntu de bi kwaso na bato mpesu aso no kirim say odina seke said man na matren kodwom mmode abeten na chi madwumadie no etimi ekonkan osanso fa kwanya we so edina ase edima ono ankasa na mensin krachi onimnyamfo Emmanuel Jackson Aguma so odina se papa paso otan na chi na waboa na dwumadie ntisa no wo matumi ayi mpuntu dwuma ekoso ewa fija kwabre not mensin no emu meda obibias bi obija me kwan bia me do mas fibia no aban from parliament e formula bi ma MPB enya common fund ministry adi hu 30 to 40% of the common fund for education and inti ye hu dwuma na ye di kura na school time
a problem. Or na me share or more for the first. Till I come see I could be and Nhyiraba Kwadwo so they be for a new project. National Health so and more health fund. And I'm best media for my hospital as well. If you are back, I mean file request be on or will decline. Of course, the request be a personal request. Request the input to DLFM 106.9. it is on Pempuntu the rejected that is on Pempuntu. So far, I think it's been very cordial relationship. Any awoti ye ayamashbe dwane edema de hia wanom ewo afija kwabre not men senemo ewa santemantemo ne den edonim nyamfo currents adomako mensan na na kwakura mo no na ban na musini edema de hia wanom ewo afija kwabre not men senemo santemantemo eyonim nyamfo Emmanuel Jackson Akuma enso echiremisem akyerɛkyerɛfo ene sukufo mofra mo mantem no mekire eye akom osra mo ada eye school dem de ama mmammoden a ne mani kwa ho yebepa pa na nche fama mo ankasa efiri sei mensini krache na afi nso oniminyamfo currents adomako mensen bodo homoden abo mampotudwuma tuema titiriw efa dusua ho ne senti sma mo mani ani akire be ha dwen na okirem a edum pempenso na school fo na pon na wodo makofie wo be kɔ no na sɛbe kɔbrane akwa abonsamta na osi classroom na wonnom bibo bisam obi won homode atumi kɔgina classroom ekotwa bintu de si honom aden ye Ghana fo munim huni eba ne sɛ moa bo se school dan nkyere ne nyina sɛ kra eno so moa kra okirem a monso so amode school dan ahodo eye ba sibra dabra ene emai ne esiwa ketem na ode aba ya kɔ bia teacher for table so ne aheden ahemre ene esuhum sa wom se ya wɔ classroom eno so moa nti imperiform ka biegom a kyerɛkyerɛfo school fo mofa na matene kugya momwa na kom school dan no enche fama mo ankasa mesre sene obia aka no maintenance culture aban dia na yesai no aban dia na yesai no se hu kwampo se kwampa yemfa ho aban no one me ene wo na yeti yi enkoda wo school mu hoyi enim se ndc ninie ene yenim MPP ninie ti se na yensa ka bi na yanhwesu yi ne se kosai a ebia ebi sanso yesu bi mu no fi se megina hayi ene akom kwa na ehye mase MPT hayi how bebri amanfo afra na kan kire no eye bebri enti se na ebi aso akom so a ye be sere se ye nyina yanya wochemanfo ebi mpo a na school apon na teacher fo ni ha na dipa binom ewo school dan ni mu ampese o mo de school na japade no eye ne mabi ye nyina yanhwe na etumi mbo ajapade no ekoban na ansa na bene mekasa beba wiye no akomfo madawo ma se yatuye ni hwe dan esi ho ya it was funded by this assembly common fund ya eye community center da di akire mene mpanimfo ya enche yebehwe na yababebi community center yi na musoso se mo pe da bi ahia agudumadi a mo betumi atesa adwuma no eni awoti ye ayaban anamusini de ma de hia wanom ewo afija kwabre na otemensenemo ewa santemantemo ne den ede onimnyamfo Emmanuel Jackson Akuma ena wote ne nkan na mane boyi yansem twireni Barbara Kranten ene defri asantemantemo ebesom yen Yantoa kasiabone sunano ashebedwani ede makumewu eye honorable Ernest yaw anim akoya adoye ede amasetra eye Kusi Senior High School ewo eye ahofama ewo nani so obebomode ahwese eye adisua ho sembetimi akosoye ewo nimpesua ne so enu nti no de 10,000 Ghana cedis anso na street lights box beye dionu 9 ede akoma school no se ne beye omo so omokoni omubem ebetimi akosoye ewo campus onom no ne achechefo ene school fo etwetwe nkomo ewo nhwemudie na se na ona bo anim echemu se eyade a we kan bo opese omo no nhwe sadisua mo nsem so emu betimi ayeden ewo kumewu ene ne importem na mofra ne so na nya akwanya timi asuade na ochiema eyade a street light no de ban ne beboa amasomo na ntom so ebehu kwan mu na chese krono ba hodo ene basabaso ye bia entimi enkoso wo honom esan sesenkane a eni school mo honom na kronfon so benya akwanya no etimi akwa ye omoniema ewo honom anutu ano di street light no etimi ede baye
no we ye ano share bo say ya de 10,000 Ghana cedis ebe share project ahodo mu ye nim eye classroom blocks ahodo mu ye e wa bra honorable Philip Baso a wanya ne ba bi ko e sha asese o si na ya de 10,000 Ghana cedis ebe shame se ne be yo mbetimi asi no mo de ahye eye honorable Philip Baso a eye na na mu se ne be ya ebe hye na nionyam na ache sampa eye japade o sha asese wo si no mo so abomodin a etimi asi awie na etimi aboa ama mofra ne so anya akwanya e wo kumawu so mo so no ebetimi asuade and then we should media course such a senior technical school a school for aban agiatum e was such a program school if we are na a private school and ananom nem penny for promo ha ya until last year and aban be so more and aban agia aban ye na hwa and no school mo for aban omadoso infrastructure ye classrooms and dormitories there na high afina isum adokro yen wo school mo hanum nti school penny for my assorted na yes yebeba near the Ghanaian street lights ebi and then Ghanaian the classrooms and dormitories and college bem the breast school near the council attached na ye the abeso school ni mo se be a school ni tuntu nso ebetimi akoso na ene wo hwe me papa wo ha ye nyina ye committed say classrooms are carrying every quarter the be donation towards say ebetimi every way by the next 1 year there na me wo gidie say nyame adom ene oman so adom yetimi every classrooms a ewo ha nyina de ama school no so akonani for medical ni omo akasa say aha omo aba no omo awofo wo gidie wo mo say daachi bi omo nso betimi abaye mpanyin pa omo betimi abehwe abusua ene oman me ni omo akasa omo baaye enioma nko soro say the schools ne bi sitie adamo omo aba mu eni daso ewo ho ma omo iti omo aninku omo adesua ho na me ogidie say daachi ankwama no omo ye mpanyin pa abeboa Ghana man ene seche krobie ene kumase ene asanteman nyinanso eni ya uti ye eyemra shebedwani ede makumewu eye honorable Ernest yaw enim na enu achi ana headmaster ede ma school no eye na nawdrempo nkroma eje ya otosumienu ejina ye school fo nyina na mu ede asida piesie ede ma eyemra shebedwani so abomodin a etimi abeboa wom abeyom adoye kese sei esanse we ne mra eye school no ehia wom so betimi ahwe na omusumpuntuo etimi abemesanse eyade amofra no so no kwa no mokosoro esanse nipa no edos wo honum ti na hu behia so omusu betimi aso masena street light no de abane de wabo mu yie papa esanse no beboa ama hoban bo ho sem etimi akoskum akoso ewo skum honum no sanso efa kwanya ne so esre yemra shebedwani sanso ana omo kebie wom sem mu a woso mo de boa omuni no sre mala amomomodi ya no mo beboa school no yebeda honorable enim ase because emra ye fundraising wo she yebo na de wode start na chese ekwan so na wonam nti yebeda nya mishra no na won san koso amwa aban bo no homoden aban ye de ese aban so eye wo teacherfo de ka bia ya de normal akọ aban mu amegiri yese miwra haruna ijusu honorable anya de a enoma ye de akọ no sichekusi obeyiye mu de ne transport eye basa enkora no omo betimi ye ko ba bia ana fe so me headmaster me pick up for administrative purposes ana pese benya boys dormitory na aboa ye enkora no omo ebi dade enso nya no bi e kan wa betimi age enkora bebrebe eye afia be isim yinya eye dining hall a modern one na several multi-purpose and also betting a one ene no aba ho modern eye the friend pavilion and so yinya modern one a boy ti we ne no ma yesese aban na betimi aye yemwa na me just aban no be ye si na minimum aban na obeye se ne awon abon so o ye ne djuma sa eni ya uti ye eye headmaster edema secretary senior high school eye nana obrempon nkroma eje ya otosumienu na manibo ye nsem troni samofo ibuatin ana de besumye we are nyina we so na nyamo madwenkyra mode abesome o Facebook no so tew emfa ensomo awiai na we free junior purpose nchen was a good afternoon dear good work yada sepam na me wofa se comfort mati ediaba no say good afternoon wofa or see ade yo Nhyiraba Kwadwo Sammy be the warmth or say great news ever or share life edi free spentest Coca-Cola and then sana wo osufrola nchen Coca-Cola pa de na obewu osufrola nchen wo na Kofi Parliament diaba no say DLFM news crew
you guys are so good. Mo bro nya de e wo me nchen. Hey, Kofi. En shabwa we na wo fa metwe pieto. We da wo shambo a se da misibi dan wo ka no. Adjoa yebekọ agronabo bi kuma wate. Yo. Yebekọ before 24th. Yebekọ akọje before ansa. Me krampo de minyanka ene ye pon yen ko me de yen hya me bo. O si bro nya de nti ye si bro nya bosum no mu ane. Na se o senko twen. Ye free daddy ye ne bape na ye ko. So what you say? Esa minti min da o. O be da say o si bro nya. Nti ye nhye ye nwura bro nya bosum. Nti wo ko si ye be ka se bro nya ne nu ye. Nti Kofi Talent mo se ye bro nya de wo ne nchen. O se ka se bo ne loud and clear inside agronabo bi kuma pan. Nti Kofi ya da se pi se de bia da wo dwan ye. Na Honorable Frank Amankwa de aba no se good afternoon no we live. Edi free kitase Piedmontem Eastern Region. Dia Canada me da se we ya down so of ade penifo sebe woni mamamra ye nsa mamre we ya me den men kan. Na Barbara Kranten dia aba no so hwe live edi free konongo we kopie mu ho no konongo fo ne ye kire ne mrebete wonsem nyasem kuma omo dwapa enti yamane boni oton kredi free sentimentem Barbara Kranten so hwe live edi free konongo kuma asere ne mpotem. Na kasebo ne yegina wesu ne abunukom sep na ansa ne yebekodon mame mo birthday we tew na yenso na Adjoa Silky na pamfo emeji won kom yandi Kofi boa me na project birthday we mame na me wa faase kuma ne den ede eye Cornelius Ampofo owa himan Pristia na ono a na wofo Bridget Asefua Christian awo na afinso eye army officer Lawrence 2BN takrade ese yen ganjra me wafa sikuma Cornelius Ampofo se ene eye birthday inti Yankopon onhira ne pa na woda no onya ne soronko yedie de o ma bi mra ne sra ba mu onko so anya ne kese pa na nhira bi a wate asefasa ase wesuo no ebi emra ne sra ba mu afinso Yankopon ma ne nimdie a daache obetumi asu nimdie mapa no abe ni pachitiriu ewo man Ghana mu. So happy birthday ekodi amount Colonials Ampofo wo himan Pristia we efiri wawofo Bridget Asefua Christian and afinso army officer Lawrence 2BN takrade na mo se yemfa birthday we emfa mo na ne kwakra mu no Samuel Folibo atense oto ne inside the Fragana fo nyina na sorry yokoye Presbyterian Church of Ghana Peace Congregation and ne wo Sakoban Kumase na wo kire Yankopon ya do ma hyehye wo 90 bi e ba so pa nti Sakoban ho be de pam a team no ye pray without seasoning 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 to 19 nti Friday ye be yam eno be ye November 28 2025 enumre no nkron na o ma hie mu a amache no 9 no mbepon ewu Kumase ho no ma Sakoban na betodwa ewo church auditorium ho no ma nti ye nyina ye mra bi na sofo oda no ne ye eye Reverend Frank Amuzu ena General George Lawson so atachira online to edie sika menumye no tuetue nyina Kumase akobom pae vise Bible no kura ka se ye mom pae da ye nya den ye mre na anya sa nti nyina ye nkoboa na Presbyterian Church of Ghana Sakoban ye Peace Congregation ye kwata o machina menim sensa na Ofolobo aten obom pae sa da menim sensa na o ye mpabo fo sa ka se bo ne ye de asi emusemufo ne ye Mace Mabel Entwi ahofadua yetiri hwe nnani aba dejedeja nyame nhira ne pi na champion tera ne papa daf ma ne papa wuo ye de oni awuo de osi awuo Kofi Kafra wate mehwe o papa ekwaja mehwe wate wache ne de bia mefa ho kabra na mebre na nso be nden ode ekopie mu ewo Facebook and if YouTube makasebo no wonya bi ehwe ye DJ Zigibi Mr. Samara kwamra ne fa ne se Ozigio echinchim evrene fruma edesum ye wi makasebo no emu da ho no mokrochen etemawo na kenkanfo mienu ya hwene tia sentem ye senkomnya beso mo ye Adjoa ne Kwadwo aba edi ameje so eye wofa o si ade yo de wan Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye kwe hwan na eba na Adjoa Silky kwame efo sexy journalist program no ye friend saying DLFM ene da ben ene ye benada eti asem titire ben na da so give and take what the ban wa ye den waji hye no so wa mfa ma ye ma mesra wanya tire moden so wa mfa ma ye ma e ye give and take better juma de ne hwan na di ho chia me na Adjoa Silky na Adjoa ne di ho chia me wo odan na niema osane hema na Adjoa de in fact me feeling no love na wonim bibi program no juma de ahodo bi kwaso pa ba ko a wo mu pa mu oda de sa no na me Fred saying eba na aba etekwa na atiko fa udin bla na ye den ye nkyira se mfa mawo
ya kyerɛ sɛ yɛ de wo mu yɛ sɛn 90% ɔham gye mu sɛn aduokron ɛno yɛ de ne bia nyam mu de ne bia sɛ kutu sɛ bebam mo de ne yɛ sɛn ɔham gye mu du 10% pɛ na yɛ mo de a ɛyɛ mo de a de aka no nyam de a nyam de ne bia kwa me afum wɔ mlane kakra sa na mlane agona piesie ɔdɛfo bu amponsem nana ne tiri hu afu kakra na bɔdwe sɛ de Nyankopɔn amfa nnom no yeyi ne tiri nso a emfu bio efiri sɛ ahimfie de yɛ den a pani bi firi mu a ebeyi wuti tie ne ya bɔdwe sɛ ne 55 de yamfa bi ama no na Adjoa yɛ obi a won sɛ ne mu odu otumi ne ho ɔyɛ brane pa ɔwanso na ɔyɛ obi a sɛ de otumi ne ho ne nti ohuri a ne wa pete ne wa woso ya mo ne fans pɛ yebenya case bonamla ne yɛn sɔre so akyerɛ mu hima efifi mu hima enkeche hima radio mu ya santua Michael Jackson ya kwei efiri samle kopem sɛ no me ansam bɛbɔ de mesrɛ ɔdo saka radio ni pɛ ya bɛyɛ ɔdan ya bɛkye udedua na mra ɛne wadi sɛ de sie ima mu nyina moniti a adehye